Yeah, do TV, ya da money adidi, ye tie ni ekonu anemo, ya da money adidi o, bo aye, o ya baby aye, bo aye. Because I do TV, tie say ye fremo, tie say ye tie nsem papa, e pu to wede nkwasafo ne kire, na wo sesen. E die na wo. Wuni hwe, adu TV, e na ye hwen. Die upe biala, nsem papa yi, news papa yi, agro na upe. Oduom TV. Yeah, you do. Arafo ene arafo amohwe Oduom TV. Ana amamra ni amania no ya de ababiem awo aya Oduom. Ya ka Oduom so de anemo amu nim se na na Oduom hima meche nana Nyarko Frimpomaa. Abra Nyarko no wono enena Nyarko pon ayi pomakwamu a wanya efie baako. Abra obetra Oduom akonya kase aso se oba panyini Oduom no ene na fidida na amamra ni amania etwagu enti aye ono ane nyine edikan atrase na osai amankwa pam na Oduom nyine otrase a sabere ya twa na ayema e wa tweye mu eni tin ni akokudam na bepiem wa ha ya hu no da hotel si we the man no da hotel wa ha sanso na biemu otumfo redu nyine ane aya otumfo na da ne nyine ne die nyina onmu so wa ha ebiemu akatatie ni abrepon sofo science ni twani Reverend Kwakubuaten, one of the great Baptist, as a for Oduom, or no, Adano, or no, so the people, Nasafoma, the Church of Pentecost for one. A member of Kosuano, so went to me and Yabi and Shadia, and I want to Mahadia, the young sovereign were Oduom TV. Now a member of the Electro Gobiano, one saw Ebeka, and now I got the tear back. One who said, Media Oduom TV chat, now Coca Mimijina said yet. Now and Yabwa Payokra, not from Kra. E wo bi na akwakwa bi abi ene ye rem maxi da kadila animu na wono so di animu nyam abeta akire Dr. Kwaku oti num nyina e ba ne ye wa tweye ma ye twa wonom enu nti ye srem se madama ebra wo hwa Oduom TV na we amamre yi na o like ahye ade ama ho front so tima rebi na o like na aboa ama ye ntenta fidie no ya wiri adikan ye nim se adikan fo de ye ade na nso sabi Mankakra mo yam na boa ye am ye pagya etibu ya na Oduom TV o ye ni nyina asafa infie so guso agoro ama mamre menhia kete wa ha ye nyina ye tu ne srani abasa eti na de e wa ha kakra betima ka ene se na ha ye de pa Oduom ayefe na yima opese mpuntu obani krom enu nti ena na fidi dai wo boa ama bibia ayekra behwe tina ubisa ya de wo wa metima ka kakra eno no medamo ase
fo ene asabre ono nso di akire boko aso ahwehwe enso no ha de pa mesrawo na manom hia se na wo ye baifu afa wo bayie ko baabi de ti abeka sanie wo ba nananom amamre mo a na manom te abaifu nyina ne abonsamfo nyina ko na kase so ti wo se wo ani e woni ani nchen na nanom madama so abo abono no wo da fete ba pa ye kan wade akamo bro ntwa wo sunsu akwane no o juntembre ko wati abronti akoko propose prepa obuodu pronko mo no asansa kokotie ko wo twa mentamfi ya gina fofie enso ni ne ho adaje se di samtete no kroni baako na mano asese e woni mfie du ni mfie du se ya ka wode nyame nim nyame nhirawo me papa no se mo ahwem sa ansana me papa no antina ho so de ankoho indamas the CEO at the Magnolia Hotel papa Akua nyame nhira pa so de do abebodomu ya papa na tabamba wo kuma nyini sanso na Mr. Pena e champion no be baba wo kuma nyini Akua nyame nhira kotoko nyini redo hire mi ra Akua ebru ati kokko so krobia santi kotoko nyina de nyina ne o sanso na ebiemu otufo kwadane eyewura Akua dase ebru wo be ma ye de ade de manyansani sanso na nana jani akenten na aso twanyire enso ewe ntem yewura Akua eno achi odafo bo ampensem ne dabanyine jasanyine yewura nso ewe sanso na petrom yewura wono nso ewe ha na ebiemu asu abo abokonfo enso ewe ha obi bu sasa de ntina nananom na emba na akonfo ni akiri tetene nananom eye bibia ne yekotere nananom a yekwa akonfo kose de na ekoso no maka bibia ntina no da eye enano fiada e madama bibi koso nananom ya mamra ni amane ma bi ewie mutadin ma bibia ye fe ye de nsagu fam enanso ye bebi wa ha am ya fe obiri konfo ene konfo ya mo abreso na sante be ya sante nyina ye obiri konfo na so obiri konfo no achi edom ni bi ena nananom edi na chi a ye nyina ye ma akom obi ka sa akon ye na akom ye na adade ya na firi obiri konfo abreso so nye no kore enne ebi mo de odwanwo ma efre ye ho ye si ye kristofo ye de ye som nananom mu awu nti oni ye wura santanyene o ka na waka mo brodo ntwa wo mu ba wa na ate asne kwata kromfo enye yie da ye sanso na dwumadi ni nyina pombo so si ne so ye sra ba bia na ayi ma obia mo de ne ba no mama enyententem so na kusie nam ye wona hyew sabre si we the Magnolia hotel papa woni mo kra ba bia pokfama ye ni no na chiwa ho na no da owo madama me kire ejo so kwantempo no so baba be na da champo kuma nyini na atakuru fi odifia na to na bra so de yi sikadwa kofi won ba ma era won kwaso ye ka no nkona nkuwa wuo ni kokko mo so mo no so ura sante yini di ada di bakodo fa ni ya de dwan ompe oyiye na se bro
someone through mine over my grotto. Nanam Ahima Nanabako. Someone in the Montomo. Bako. Hello, I'm the Italian Sabre, Santana Akua Ebe. And no Biasa, Previous Antimato Pahine, or 2-4 or say to 2 other people. A dry in the beginning, a Bretchy or 2-4 with a Belco, Ahine, and or 2-4 coming as of Friday. Anyone telling them another amateur, a Bretchy, a Hankwa, a Sunikwe, Sansuna, a year or 2-4, who could a Belco. Special guest of honor, Anna
Hello, Auntie. Yeah, Bammy. Oh, yeah, Bammy. Mama, boy, yeah, Bammy. Yeah, boy, yeah, Bammy. Mama, boy, yeah, Bammy. Maxi the car dealer. Waba other cancer. Nansan yebe first yellow. When you met ya, it is a brain. Yaba and empire ebu from. So penny.
Obeba na wo Empire, Reverend Kwaku Boate, Bansamano, Baptist of Benyo Oduom, Wasayes in the 20. Nana Bray, ya cherry, oh dear bra. Bra, bra straight na ye na a chair. Shawa so menasi. Inimse niji awode maye wa hai, wa ma niji kese na ebi so esisro. Because why a bambofo ama yade nyina ewie mudi. Akwa no ora nkasa nche. Yemi anono na unim de ebisa wo. Inshiranse ne se wuti enda ne wuti ye strong. Jesus Christ Nazareth ne team ne bompai adominanti. Amen. Amen. Bon zema so panyini sabre amamran so ebekoso. Said ya babro ne kasa fakasa de makasa. Ya fa Nyankopon de ma Nyankopon. Nana no we de mo ha ni de mo bro. Mi wa no mabrempofo nana no be komni ni fa chidom ne nana no aka wo nyina amadawroma. Ebre adru de o se nana no so e ma ye amamre egu fom. Ti ye hwa de ni nsua bibi emfrim. Ye da mo ase. Sabre ye bebo kontiri ba panyini wo ha. Nana ama sawa Nyarko abronoma otumfo ta she adonte hima edi no busani yi ai na wa chwe ni yi so dia breme na nana no de mi go school na ne bi no mo de mi go school se mi go school na mi hu na de kiri akọpa me e kire won san ye ma won so sasi ya nsa nana no samafo nsa Oduom kwaso yo Oduom hin kwaso yo Oduom hin man kwaso anano madaruma ene ya profita kesia wa mo de monana mo de hie na Oduom hin man na akua nya Frimpomaa otoso miensa ebedom Oduoman na madaruma enfie ba kunie na o hye ma bon ho ban wa gina na chechi gina pa ma hwe no so one ne ba Oduom hin ma yo fi boni mu won mo ama asem a na afefofura ba anano madaruma enso ela dey e ya fofida anano nyina twahia adehia anano abremponfo anano mahemafo nyina Oduom kodwai emranti ani mabawa emenwa ne nkopra on nyina twahia anano madaruma majinsa no mai esra mo se dwumadie mane yen koso from here ananu mo na nkwa so ba nyina mo nka wo ho mo fo me du asumdwem onipa bi ona nkwa so ba mo fo me ka wo ho mo fo me du asumdwem na bibia wie paya ananu mo fo ma se dani Oduom hin man nkwa so ya no hu dra broni onipa bonfo a e ka no nko na de djumadie no aye bi si basa ko mo so e mo no so obi nton san function busuofo anano onipa bonfo a adwempa eni ni tirim no susu e bone ena dai na mo ni na mo nya ne kwa mo nto ne samanto that's your song ya da mase na Oduom hema oto ne safra mu na mo nyina mo de odo eno kro ye abehia wa ha ya da mase enye ni be nyina na wo ye bibia onya dom sei e ma ne beta na chi bibedu amehwe ende nana hema na no besu wan ya no besu aye nkoso na aye fe ni wodidi ese onyame a wahye enyema paase no odi obe wie ewie ye pa na kakra meka ne se akonya die ye hu no se efe na enyema bebre akonsidie bebre wo ha bebre ewom enso hwe bebre ewom ni nyina ne se adihye ebusia mo betai munua eye nana hema echi ono na ye no se ona mano ono na ye no se ona Oduom man ano ye be sense munina monta nechi monfa wodo mama unye shouti shawuche enfranta nechi tisa dobeye ankoso monta nechi ya ana dobeye ama Oduom man no ebe koso samu jai no ejeje mu wati mi wakame ebe mu a
Emma Oduom said the more person want to my palm of Frano, Emma so. Nana hima, or the Akuma Paneba, or your bad side. Or bad side out, or that would do my anno. Timonina move forward. Nana make us so do my Emma a womb. BBSC awo, my brabum, BB Asher Mosua. Nana hima ho, and I was a woko. Now say a moon in preppy. Say I am out for you do a dear, I was a D. Am I a chrono? And then it's in the best I say. What were my who would you chrome? No one or him I was to say. Now be told, as some two will fear a true wadrina. Or him I and I was a woko. Now, but dear foot. I walk neighbor. Near America. Many master every year, better Oduom hine ase papa. And then anamma, omu free mention, anamma ejai, omu nyina, abatai, nanahema echi. Aseda enko ema womu. Yeda munyina ase. Sama say madade, no mabetna mi didi se dumedi aye bedie. Obia di no convention. Amadumedi no yenwie no na aye anigye enko a me ma obi bia wa ha bia afihia pa yewe nsema na ma wakasa woni kasa na no dia womnie sabre yematu ensa anya fra wurumanyamfo Honorable Member of Parliament, Miami Papa, Honorable Mike Edu, young friends and boys, Honorable, and then this ever to grab, and I say, Yamusha, Aman Kwa Tosumiensa, Oduom Hene, and Hema, a Kenya Frimpomaa Tosumienu, Miensa, Oduom Hema, your special guest, Nana Sylvia Hema. Nana hema asofo adehye ene ebusuafo yehye ha enne medese menya kwenyen enne eye edasronko enne ye nana edina fidida na edikan mede na se kesema twedwampo nyankopon se wamasa dedi ababeto ye yura afifufuro yimu eye enigisem ye ni mrahye bidwafo de ene yante asempa anopeya na yeti se yenwa baako a oka eye NDC eho wato na memfa ne kra nsi na nananom eye the institution of chieftaincy mekai se meko odne kase bi nche ana oka che me se me ba eye politicians ye momre ebitwam you say ya tomo so aba na ye ne nanano mo de ye ntu ye so aba yi ya ye te so afebo di se bibi aba bitwam enti institution of chieftaincy no eye ade a e wo se e bo ho ban yi pa e wo man mu se ye nyina ye de ahode ne enim de ta nanano achi a ebebo ama ye nkrunkru no etumpon enti ye ne politicians ye wo ho amayofo ne ye wo ho se ye bebo nanano na oman no etumpon ewom se ye ne mrahye bedwomfo ye hyemra e de aboade nanso emra no ni titiro ne ne kase no ye fa free nanano ho ye mra aya na nanano ma hyehye free tititi ane ye nso ane dane ndi abefo de aye de aka ho enti se ye hia nananum si ana ye enigisem na ye kuro mu ha eye Oduom ene Oduom asesa mebre Oduom etumpon ene oba Oduom a ye beka se Oduom eye urban community ni nyina ne se ye hwa impuntuo aba Oduom eye abra ye ne ya ban MPP ewo so Oduom ha ye akwan bebre ewo Oduom te no ba Oduom town roads de meka se dodo na yetumi eye ansakra na ya ba ni be free so meka ite mene ono abo asenso bo achi eba ya ekwan ye da echi he kofa St. Louis echi ekofa insenie eko asokre mampo
babe kate sword ema ye hyase a yetumi ye saa ekwan no na enne nananom Madaroma ye din hye bebre esa aba ene aban na twetwe nkomo a aban na yese odi befa assembly ni so na wabesi edwa kese ewo Oduom edi amaye nti ebeka sa afim ko na wie ye de ye bete ho asem nananom enye Oduom nkwa insani ebenya ne de kentin krono so ebenya ne de nti nhyehyɛ ne se ye pese ye dwa wo insani a eye adepamfo bebre ebe movie akɔhɔ na ɛhɔ ayɛ tailors and dressmaking hub nti sɛ wo pese wo pama de a na bibia wonim sɛ wo konsani a wobenya ɔmo wɔ hɔ sanso na wokɔ kentin krono a oforukrum Ashanti region ha oforukrum eye noted for vegetable farming Madaroma KUST insase ni bebre ofa so abonsi yedua intos jenene nema vegetables bebre ewo ho nti epese ye vegetable market ewo kentin krono ana Oduom market ne be ye general market anu de dwade nyina ebekoso nti we ye nhyehyɛ a afimu yebehu se ebekoso ewo forukrum enya no nkwa brono ewo forukrum yebehu development afimu afida de etwa mu na afi na aban ne hyehyɛ ne niema nti niema bebre ho a ye de abɛhyɛ saa afimu ta fi de yebehu mpuntu nananom Madaroma enche bia nso mode eye nsuo ho asɛm bi to manim nti etu anamo ama polytank ne de aba na eye bosumi a yebesimu behu sɛ ye de afidi abeto bo ho ni a connect ama no so ye twa atoma nsuo no aba ti ye baya na ye ba be mana nananom afisha pa ne asama nananom ntiri nkwa ye ne mo enetia ye ni mo a mo de boaye mpaebo a mo de taye chi Abraham me come election me ba nananom na ase ebe sere mo mpaebo mo andi bi hamo mo bo mpaebo maame ana nkunimdie nso baaye nti me de anemo me yamo ba me yamo nana mo koso nkra me mu na mo nkra me saa ye se de otwa asa onim se na chi achia se nananom me chia na matene me na maso me mu se nya me dwumadi a me di o parliament so ebe koso nana na me hya nana hema bebre na me hya nananom na oma mo dwumadi nkoso oma mo nyansa ene kwatente me da mase bebre so eye management staff ene adehye no a wo mo de no omode eye egu brown Frimpomaa aye bo ni din kire mi nyina wa kire so na obekire se ewia sesika ye di na mum se ye ne obema sabe kodumfo na eba no yere mo ase akye oya na wa betiri no wa ye ni yie abetire ya bani hia na Frimpomaa wo dama osret free achiamewa na ya traso nanum kete ye de adwa no amamo yere mo ase thank you fanana pokwa de ma me ni nyina di e pe me yede bitu o ji opokwa de mai ana na ye gina e wo se mu ba de mai ankoma Oduom ba panyi na Nyarko Akua Frimpomaa adaka bre babe de na de wa ho ofe na chen da ohoro de nim chenche wa tsafo ye de na ni ba mpa asebro e wa se
na Akua foriwa ane okro bema Alex amwakoni abusuo se boma de yi enkoma aya na Oduom ma ane ne na finida odie sanse so ana omudi omunkui na udi wa finida no ma na kabibi anchewa na anyeyi
At the Sunday walk Pentecost, now we demand and CBA. At the Sunday walk, I escape him, I can me. That's it. Nana Jamfi and Chebia Anna. Nana Jamfi Kuani. As a trade, and now therefore one person. Daba in a dance again. A woman should not be told a sure of what will come for. Not that you get easy, Madama. Sabra Mobile woman near a more true. We say good to Sebam Santiago Diano. Member of Parliament Krako, and so on Coca, said you are shy above Hano. Adama, Obaya, Market Ramamadia, and so Yansu Yedi, Yasuku certificate in a true program assembly. It is Sabrain, Mr. Isaac Apia, Papa and Franco Electricals, and in the Akua Santiago. Why poor dance also? Kotokoina Manibody, yo. It's Sabre, member of Parliament, and so Quandia, Kojano Quambra. Why? Now, the Oliver can't you be able to catch them? Sabre Nana Rayne, what to be a ma, what to the jazz singing, Nana Rayne jazz singing, Nana Ata Ajimai, Nana Ata Ajimai, Nana Rayne, what to be a ma, or to the buffalo. Somebody ampony out of some you know, Nyarko Shapa, my Nana Damase. Yabapesa. Nyame ya domna buana na nana okenya boka no ho a efie dum ne de ya beba no na hanu ma ya kraba hwa ne si koso emwaye na ensenten yen nana monso omaye nkwatenten apomuden pa na afe nyansa yede betumi adi yemanfo anim wo akokrodru a eso sene de yehunu nana sewia hema nananom onimonyam from rasa bedwane manse krache empanimfo a yewo ha enuanom ne adofo nyame nhira mu nyina arasa meto nsafre mu no
mobile medamo ase papa me mamo afisia pa bio yes, Sister Saloon, no. Mamu, you want the ability to one here and the other regime on why here. When you send them Kuranye, and Papa do grow and a banner. Sikao Papa, as quite the other way here. No, Sister Saloon. Asapray, Mitradema Ernest, and Rich. Patrick, ya papa ya die nyina. Naima, ukuro awa manane.
Akua